Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Daddy Luke Mbu Sampa. Me na mekasa ma ɔko bi a mayɛ a ɔsa mmɔdea ɛne Sampa adehyeɛbɔsia no nyinaa. Abusuafoɔ, na menim deɛ na me nyansa, na mmom nsɛmfoɔ a ɔko bi a mayɛ a ɔsa mmɔdea ne nananom a ɛwɔ Sampa ne Sampa man ayesa ahyɛ ma no ɛna mede reto dwa. Abusuafoɔ, yɛnka bi akyi ne nyinaa ne sɛ Sampa nkunyasɛm de huyɛ basabasayɔ deɛ ebi nsi da ɛna ɛde abrɛ Sampa. Ne nyinaa ɛfa obi a ofi sɛ wafa man bi so anya ne sika, nti sɛ ɔwɔ sika deɛ a, ɔwɔ sɛ ɔfa kwanasɛ nyinaa so na ɔgye ne Sampa adehye konya. Sampa adehyesɛm ɛhyɛ aseɛ bɛyɛ sɛ the year 2000. Nananom hu sɛ ɛyɛ fi asɛm, nti nka yɛbɛka no bɔkɔɔ. Ɛne sɛ abusua bi wɔ Sampa a yɛfrɛ no Amakra anaasɛ Afoa Ketewa abusua. Ɔmo deɛ ne sɛ Sampa adehyikonya no, ɔmo nso ɛɛpere sɛ ɔbɛka ho ama no ayɛ 3. Nananom ka sɛ dabi, ɛmfiri titi. Adehyebusua no yɛ mmienu pɛ, Kofi Soro ne Nana Yaw Saamɔdua abusua. Ɛna saa abusua yi nso no, nyɛ sɛ nnipakuo mmienu, dabi, ntaafoɔ mmienu ase ne saa adehyebusua yi. Ataa panyin a Fantra kasa no yɛfrɛ no Yanna, ne fie ne Kofi Soro. Ataa kakra a yɛfrɛ no Yena, ne fie ne Yaw Saamɔdua efie. Nti yɛn mogya baako, na mmom akonnwa no efiri Kofi Soro a na ɛkɔ Saamɔdua, efiri Saamɔdua a na aba Kofi Soro. Abusua foforɔ biara nni bi nkaa ho, gye sɛ na ebi mo asɔre a ɛde huyɛ abrɛ Sampa. Abusuafoɔ, mmerɛ nti, nananom atwi saa aman so ma ne kɔpie Bono Regional House of Chiefs, the Judicial Committee a nananom tenaa so. Saa berɛ no, na Sunyani Manhene ɛna ɛyɛ committee chairman. Nananom tenaa asɛm yi so akɔpem sɛ yɛbɔɔ asɛm yi gui the year 2015. Ne nyinaa ne sɛ na anka Amakra abusua yi ɛrekɔ so sɛ yɛbɛba abɛka adehyebusua no ho, nanso anyɛ yie. Ɛno n'akyi ɛna nananom ɛkɔ nkonnwadam yɛ amammerɛ ne amanneɛ de ɔkodi aman edi adeɛ. Nti 26 September a etwa mu ɛna ɔkodi aman anya mfie 10 ɛwɔ Sampa adehyekonnwa yi so. Abusuafoɔ, ɛno no obi ɛsɔre sɛ wɔnte aseɛ. Ɔsan ɛde asɛm kɔpie mu ɛwɔ Bono House bi, asɛm a anka yɛbɔ agu. Nananom bu asɛm nso a saa nnipa yi ɛsan tam ɛmofa bi ɛde kɔɔ National House of Chiefs. Ɛno nso ɔkɔɔyɛ kɔbubɔɔ no, nti na anka enim sɛ asɛm no atwa. Ɔsan ɛma asɛm no si so, ɛkɔɔ so ɛwɔ Bono House bio. Ankyɛ ɛna abɔfoɔ firi nhyia baeɛ sɛ saa nkurɔfoɔ yi, saa abusua yi, Justice Emmanuel Ankama ne n'abusua de asɛm akɔto Otumfoɔ anim, Asantehene, sɛ ɔmmra bi wɔnsiesie. Na anka yɛdeɛ yɛnim sɛ the chieftaincy institution ɛna ɛyɛ last resort, our last hope. Nti sɛ ɔde nkɔɔ bi ɛto ne nsa frɛ wo a, ɔde nokora bɛto baabi a ɔsɛ ɛda. Obi a ɔno ɔrefiri sɛ ɔrebɛka adehyebusua no ho no, yɛde obuo ne anidie ma papa yi ɛkɔeɛ a, papa yi sɛ dabi. Obi a ɔde asɛm kɔ daa no no, ɔno mmom ɛna ɛyɛ dehyeɛ. Na adehyefie mmienu no a ade Sampa akonnwa bɛyɛ sɛ 300 and over years no, ɔyi baako afiri mu. Nananom ka sɛ dabi. Ebi a asɛm no wɔanno mu asukɔ papa, nti nananom ɛsan twerɛ petition de kɔmaa no sɛ ɔnyɛ kɛseɛ mu san hwɛ asɛm no bio. Ɔsan hwɛ no bio mɛka sɛ dabi, ɔno ɔntu ntɛseɛ ntu fam ɛnsa mfa ne tɛkyerɛma mfa. Nti nea waka no, ɛno ara na waka. Na anka menim sɛ asɛm da court na ɔpanyin kɔsrɛ no ade ba fie, osiesie wie a, wosan de kɔdan court. Court ka sɛ nka yɛnyɛ nea yɛka no terms of what settlement, na nka obi amfa ne nsa nhyɛ aseɛ kyerɛ sɛ nteaseɛ yɛ adwuma. Nteaseɛ anyɛ adwuma, nti asɛm no da before the Judicial Committee of Bono Regional House of Chiefs a asɛm no ɛrekɔ so. Nso ɔgyina ne tumi so ka sɛ obi nkosi hene. Ɛno ɛna bi wuyɛ ɛbaa Sampa. Sampa adehyekonnwa ne obi ɛna ɛbɔ maa Sampa man. Nananom ɛde firi Kakala kɔdi aman mu ɛna ɛde bɛpie Sampa. Ɛna nyɛ obi biara ɛna ɛtena akonnwa no so, na mmom nea ɛyɛ dehye turodoo ɛna ɔtena akonnwa no so. Nti saa akonnwa tuntum no, yɛde ɔkogye aman esi adeɛ, ɔno ɛna akonnwa tuntum ɛwɔ no. Na nka enim sɛ Asantehene ɔbɛsɔ amammerɛ ne amanneɛ mu sɛ nka ansa na ebi obi bɛdi adeɛ no, yɛde no bɛsi akonnwa tuntum so. Papa yi anhwɛ ɛma yɛde obi kɔtena ɔno ani fie, eprovide policefoɔ bɛyɛ 700 ne nea ɛkeka ɛka hɔ sɛ yɛsi ne hene a ɛtia yɛ amammerɛ ne yɛ amanneɛ. Ɛno n'akyi, Nana Yaw Saamɔdua nkrataa, ɛsiane sɛ Traditional Council agye ne tom de ne di adeɛ, ekopie ɛwɔ Bono Regional House of Chiefs. Nananom nso ewie ekopie national. National stage one, stage two, stage three ansa na wɔde court nkrataa ɛkɔ stop no. Ampa, ɛsiane sɛ ɔkogye aman ɛresua mmara na ɔte mmara di, ɔde akyire ɔma ne lɔya ne kɔe. Yɛdi asɛm no wie, nneɛma mmienu na nka Justice Emmanuel Ankama ɛrehwehwɛ. Baako yɛka no mandamus, sɛ court ɛmfa ɔhyɛ ɛnto Bono House so na ɔmo ngye ne nkrataa. Nea ɛtɔ so mmienu, prohibition, sɛ nka court ɛnstop National House anaasɛ ɛmfa ɔhyɛ bi ɛnto National House so sɛ apart from ɔno Emmanuel Ankama no, ɔmo mfa ɔmo nsa nka nipa foforɔ bi ankrataa. Court ɛde first one no ɛto na mmom second one no deɛ, court ɛbɔ gui. Na nka aberewa ayi nkɔmɔ ɔkwan mu. National House ɛnhwɛ so na nka yɛn gazette Nana Yaw Sammordua finally a afe ne akyire no, President of National House of Chiefs, ɔde a ɔwɔ Yaw Gyebi ne n'apamfo ne Registrar Mr Tabere ɛyɛ asɛm no ɛnɛ ɔkyena, ɛnɛ ɔkyena, ɛsan sɛ it's alleged sɛ ɔmo akɔgye adamudeɛ bi ɛwɔ Emmanuel Ankama ɛne Asantehene hɔ. Nti sɛ yɛtena ase ne yɛde ɔkɔgye aban krataa ne ba a, anhwɛ yi a na nananom agyina to. Nti sɛ saa deɛ a, atenaseɛ no koraa yɛnkɔ, ɛna yɛkɔ nso a, yɛde agenda foforɔ mom ɛne yɛbɛba. Ɛno n'akyi, obi a Bono House agye wo nkrataa mfudumie no ɛtena so dosodoso bɛyɛ sɛ dabi, nneɛma a ɛwɔ mu no ebi adanseɛ pefee sɛ wɔnyɛ ɔdene. Nti ahemfo 12 no tu aba na mmienu pɛ ɛna ato ama wo. Edu no atu tia Emmanuel Ankama nkrataa sɛ dabi, yɛgye ne to mu a ɛnyɛ yi. Na nka enim sɛ ɛsi hɔ a, nanso ɔfa akote kwan so ɛnya judge ne a ɔtumi maa order sɛ yɛmfa ne nkrataa nkɔpie mu ɛwɔ National House. Ɔmo de kɔpie mu. Ɛno n'akyi, President ɛ organize meeting the following week. Sɛ atiefoɔ bɛka yi a, Sampafoɔ ɛyɛ press conference. Nɛnɛ Nana Yaw Bediako ɛne ɛkasae ɛwɔ saa asɛm no ho. Yɛde to ɔmanpanyin ne n'apamfoɔ anim sɛ ɔmo tena hɔ yɛ nhwɛ ama saa adeɛ yi kɔ so a, ɛde hooyɛ bɛba. Ɛno no, national security ɛstop yi ɛnsi hɔ a, ɛsiane sɛ nananom kɔ asetena ɛtena ne nkrataa no so wɔ sɛ dabi, obi de adetwe aba, yɛahwehwɛ mu, ɔno ɛna ɛwɔ akonnwa tuntum. Wɔn nso sɛ court sɛ fa wɔn nkrataa bra. Nti nkrataa no nie no, yɛde ne nyinaa bɛto hɔ. Yɛayɛ nhwehwɛmu ɛwɔ hɔ aba Bono ne Sampa ne court nyinaa. Nti na nka Sampafoɔ no yɛretwɛn ne sɛ National House bɛyɛ yɛn nhwehwɛmu. Ankyɛ, last week yɛte a ne sɛ Emmanuel Ankama akɔnya mandamus ex parte. Ɛne ne sɛ ɔne National House, ɛhɔ National House ɛɛkɔ court a yansɛnfo National House, ɔno nko akwantenkorɔ ɛkɔ ɛtumi nya atɛnbuo mu wɔ Ghana ha ɛma ne grant saa order no sɛ National House Registrar ɔngazette Ankama within 24 hours. Ɛmu ɛwɛm ɛyɛnte bi da, ebi nso nse da. Na mmom si yɛbɛka yi a, obi ɛkɔgyina a KNUST ɛka sɛ mpo Ghana court biribiara na ɔbɛka ma obi adane no, mpo deɛ ɔpɛ sɛ ɛyɛ no so obi dane na he will get the court to change it for him. Ampa, ɛno ɛna yɛ wu. Nea ɛte ano sɛ National House President ɛne Registrar ɛ gazette Emmanuel Ankama adan a court akyekyere ɔmo nsa sɛ within 24 hours sɛ ɔmo gazette Ankama. Abusuafoɔ, neɛ ɛde baa Sampa no ɛya emu ɛwɛm. Neɛ ɛtu Sampa no, ebi ntu Sampa da. Mpo adɔfo a ɛfiri kuro hodoɔ so abɛtena Sampa ebi ɔmo dwuma bebree naa, efie hyehyɛ, bebree naa shop ɛhyehyɛ, bebree naa di dɛm, bebree naa sustain gunshot, bebree naa agyapadeɛ nyinaa ɛhwere wɔn. Ne nyinaa ne sɛ Emmanuel Ankama nko ayie die. Nti abusuafoɔ, mene mu kɛse woba Sampa a, sɛ nipa no yɛ 100 a, emu 99 ebi ɔkogya aman Nana Yaw Sammordua akyi. Baako pɛ ɛna ebi Ankama akyi. Nkura tɔtɔ fifi wakɔ atua akofoɔ ano ɛnim sɛ Sampa gye hyɛ Emmanuel Ankama ɛnni bi. Nanso obi te baabi ɛna ɔrekyenkyen National House nsa, obi te baabi ɛna ɔrekyenkyen Sampa nkonnwasɛm a ebi hu yɛ ɛbrɛ Sampa. Na mɛgyina aka asi so sɛ nea ɔkogye aman Nana Yaw Sammordua ne Sampa man ɛreseɛ ne sɛ Sampa ɛnyɛ Asante, Sampa ntumi nyɛ Asante. Ɛna sɛ bi fi sɛ ɔte baabi ɔbɛkyinkyim obi nsa, ɔbɛkyinkyim court nsa, ɔbɛkyinkyim National House nsa, Sampafoɔ sɛ yɛmma ne nto saa nipa no sɛ ɔmo deɛ ɔmo twɛn na saa nipa no a ɔsi wɔsi ne hene no, ɔde ne duru Sampa a, yɛbɛhu nea Sampa asase ɛwɔ no. Ebien, Sampafoɔ nsɛ ɔmo ntena hɔ ɛmma dua defoɔ ne sɛ sɛ deɛ ka ho ɛmbɛsi mfikyire ɛngye bɔɔdeɛ bɛtem ma aboa botokura ɛmmɛtena se a yɛde nnɔre sradeɛ. Sampafoɔ sɛ yɛnka kyerɛ yɛn manpanyin, His Excellency John Dramani Mahama, paapa, ɔdeɛ yɛnim sɛ ɔyɛ agya. Sampafoɔ ne Bonoman ɛto aba de hyɛ wɔn animuonyam. Aban a ɛtwa mu kɔ yi, yɛ DC a na ɔwɔ hɔ, Solomon Owusu. Ne handing over note, ɔno afa twerɛdua pɛn ɛkurukyerɛ gu nkrataa mu sɛ NPP aban ɛhwɛ si ɔhene ɛwɔ Sampa. Na nka nim sɛ ahensɛm ne amanyɔsɛm deɛ, ɛni twaka biara, nanso ɔtumi twerɛ ɛwɔ ne nkrataa mu sɛ ɔno ɛhwɛ ma ɔmo si hene ɛwɔ Sampa. Na neɛ Sampafoɔ ɛreka ne sɛ NPP aban ne Sampa man ɛmmu no yie. Ɛno nti na Sampa ɛsɔre ɛto aba de tia NPP aban. Paapa, waba, yɛhyɛ wɔ animuonyam. Nea yɛrehwɛ ne sɛ wode nnɔkɔre pɛrepɛreyɛ bɛyɛ adwuma. Ɛmfa wo sɛ na obi yɛ w'adamfo wɔ nkɔmɛbere na ɛno nti ɛne ɛto aba ma wo. Yɛsrɛ wo, aso a wode bɛtie ɔhene bi a ɛwɔ Ghana ha, ɛmfa wo akonnwa a ɔte so, sɛ ɔte sika tuntum so, sika fufuo so, sika kɔkɔɔ, anaasɛ nea ɛkeka ho, aso a wode bɛtie no, ɛno ɛna wɔ sɛ wode tie Ɔkogye Aman, ɛno ɛna wɔ sɛ wode tie Sampa ban. Na mmom Sampafoɔ sɛ yɛsrɛ wo, mɛmfa Sampafoɔ ɛnkwa ɛmfa nyɛ namfosɛm. Nyɛ saa, nea ɛbɛfiri mu aba no, nea ɛwɔ Sampa sesi a obi a onim no ɔbɛka sɛ, "O, Sampa adwo, ɛte sɛ bɔɔla so gya no." Ɛne mo no deɛ adwo, na mmom aseɛ nea ɛwɔ aseɛ no, yɛsɛ ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Your Excellency Ɔkogye Aman ne Sampa man ne nananom a ɛfiri Sampa ɛsɛ yɛsrɛ wo, yɛnhwɛ sɛ pɛpɛɛpɛ yɛ Ghana mmara nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ bɛdi dwuma, na ma yɛnyɛ nhwɛeɛ mma nipa baako nkyinkyim Sampa nsɛm. Na saa akra a yɛbɛhwere no wɔ Sampa no ɛbɛkyɛn nea ɛrekɔ so wɔ Bɔko. Your Excellency the Vice President Maame Batampa, wo deɛ woyɛ baatan baatan a wokura no fo tabraba a obi ate ne nom ano. Maame, mɛsrɛ wo, yɛnhwɛ sɛ pɛpɛpɛ yɛbɛkɔ so, yɛnhwɛ sɛ asomdwee bɛba Sampa. Na nea menim ne sɛ peace, asomdwee, is being served on the silver of what? Justice. Ansa na asomdwee bɛba no, gye sɛ pɛpɛɛpɛ yɛ ɛyɛ adwuma. Sɛ yɛgyae sɛ yɛrekyem Sampafoɔ nsa agye agyapadeɛ akɔma obi a ɔmfiri Sampa a, asomdwee bɛba Sampa. Na mmom motena ase yɛnhwɛ ha ma saa adeɛ yi kɔ so a, meka kyerɛ mo sɛ Sampa ɛndwo da, ɛndwo ɛnnɛ, ɛnwu ɔkyena, ɛnwu ɔkyena akyiri so. Na mmom mogya bi a ɛbɛgu Sampa nso no, ɛgu mo tiri so. Mɛsrɛ mo, Chieftaincy Minister, me nua yaka Ɔpanyin Ahmed, wabɔ odin sɛbi yɛsɛ bɛkui ɛdin fata no a ɛfata mo wɔ Akono. Sampa gyina Akono. Banaman ne Nafanaman ɛto aba ma wo sɛ bra na bɛdi nɔkorɛ. Ɛmfa wo ne nsa a ɛhyɛ Sampa akyi. Ɛmfa wo ne nsa a ɛhyɛ ɛgye a wowoɔ yawgye bi akyi. Mɛsrɛ mo, wo ne mampanyin ne aban adwumayɛ kuo a aka, monhwɛ sɛ mobɛdi nɔkorɛ na Sampa asomdwe a Sampa man ɛpɛ no, yɛn nsa aka. Mɛsrɛ mo, moyɛ nhwɛ ha ma ne kɔ so sɛ obi so, obi so, obi so na ɔyɛ neɛ ɔreyɛ no a, Sampa bɛbɔ. Sampa bɔ nso a, ɛbɔ His Excellency John Dramani Mahama opɛn so. Ɔpɔn neɛ NPP yɛyɛ nyinaa, Sampa ntumi ammɔ. Na mmom wo abɛn a aba yi, neɛ ɛrekɔ so sesie yi is a recipe for chaos. If it is not addressed, the indigenes and each and every soul living on the land of Sampa will perish. And I'm not saying this for saying sake. Deɛ meka yi nyɛ sɛ ɛyɛ me dɛ ɛna meka, na mmom neɛ mahunu, neɛ m'ani tua, neɛ maso nso ate nti na meka. Paapa Ɔkogye Ama yɛ asammɔdua ne Sampa ba ahema Nana Abena Sra, nananom ne Sampa man de nkotodwe ɛresrɛ mo sɛ mommra yɛn mmoa na neɛ ɛrekɔ so no nyɛ saa na yɛpɛ no. Yɛnhwɛ sɛ nhyehyɛe a ɛda National House of Chiefs yɛbɛdi so pɛpɛpɛpɛ, na mmom yɛnkɔhyɛ obi akyi sɛ ɔmmɛyɛ Sampa hene. Na wobɛdi kuro bi so a nnipa no nyinaa koraa dɔɔ no sɛn na ɛteɛ, na kuro no nyinaa sɔre sɛ dabi, wonyɛ de si a wode akonnwa wɔ ha. Mɛsrɛ mo, abusuafoɔ, meka sɛ mɛka ne nyinaa a, adagye ɛbɛbɔ yɛn. Afei mɛsrɛ Bono ahemfo, nananom a ɛwɔ Bonoman mu. Ɛnɛ obi bɛka sɛ ɔne Bono Nkyɛmpem Council, ɛnɛ obi bɛka sɛ Sampafoɔ ɛna ɛnya nipa no a ɔhyɛ akyire a ɔrekyinkyim saa nneɛma yi. Nananom, mansɔre anyina na nea ɔde yɛ Sampa yi, ɔdi nkonim wɔ Sampafoɔ so a, ɔde firi Sampa na ɔde kɔ Suma. Ofiri Suma a, ɔde bɛkɔ Sɛkitia. Ofiri Sɛkitia a, ɔde bɛkɔ Dwenem, ɔde bɛkɔ Dorɔbo, ɔde bɛba Tɛkyiman, Wankyi ne nkurotu a atwa Bono ho ahyia. Nti mɛsrɛ mo nananom. Menim sɛ mosi gyinaeɛ a ɛbɛyɛ adwuma. Sampa man, mmaa ne mmarima, mmerewa, nkɔkora, nkora tɔtɔ fiifiiwa a ɛnnɛ, sɛ etuo anto Sampa a na akɔyɛ sɛ Sampa man yɛabɔ musuo. Sɛ etuo ɛreto, yɛrehyehyɛ adan, yɛrehyehyɛ agyapadeɛ. Ɛnnɛ, nnipa no bebree atu afiri Sampa. Nea ɔsɛ ɔrepɛ Sampa akonnwa di, n'abusuafoɔ nyinaa akɔyɛ refugees wɔ Nsuku ne nea ɛkeka ho. Mɛsrɛ mo nananom, momma mo homene so. Ɛnnɛ Sampa na ɛnyɛ wo, ebia ɔkyena na abɛyɛ wo. Na wokɔ na aboa bi abutu anaasɛ ɔdaa dua so a, ka sɛ sɔre yɛn so, na nka sɛ sɔre me so. Woka sɛ sɔre ne so na ɔsɔre ne so a, ɔde bɛba so. Nti mɛsrɛ, Ɔkogye Aman Yaw Sammɔdua de adesrɛdeɛ reto Bono ahemfo nyinaa anim sɛ mo nyinaa monsɔre waka na mommɛyɛ mo mmoa na ɔnko nnye Sampa man. Na neɛ Sampa rekɔ mu no, anhwɛ yie a Sampa man bɛbɔ. Sampa man nso bɔ a, ɛbɛ affect Bono man nyinaa. Meda mo nyinaa mo ase. Menim sɛ mmerɛ pa mu no, nananom a ɛwɔ Sampa ne Sampa man nso bɛto wɔn anom tuo ama Ghana afanan nyinaa ate sɛ nhyehyɛeɛ a nananom de agu kwan mu, sɛ President ne n'apamfo anyɛ biribi a, Sampa man sɛ wɔde wɔn nkwa bɛtwa so. Wei na nananom ayisa hyɛɛ m'ano sɛ memfa mmɛto.